President Mahama to give us a state of this project because ana $58 million onim USAID sika ɔmo de ma yɛn, nana de mene akɔkɔ ayɛ ɛyɛ 150 million dollars. USAID sika na Trump sɔn fɛ ma yɛn ni nyinaa no, ɛyɛ $158 million, $150 million. This year ne yɛ target 156 million, ɛna yɛde 58 akɔyɛ wei. Nti next, nana, wei no kenya 100 kora sɔ so a, kie ni problem. Nti mi mehia update on this sɛ yɛyɛ ne dɛn. Another project a mehia update on sɛ no nso yɛyɛ ne dɛn no, ɛyɛ Pwalugu Dam no. Yɛde $11.9 million ɛna akɔhyɛ saa project nim si yɛyɛ. Pwalugu Dam so wɔ hɔ? Yes, Pwalugu Dam ɛna yɛde bɛyɛ tomatoes. Ɔmo dua tomatoes ɔno. Ah, ɛna yɛ dam ɛna yɛ ma yɛ wɔ. de sɛn? Ah, 11. 11.9 million. Biribi ani wɔ nothing like this. Mobilization. Issue. $11.9 million for Dollars? mobilization, yes. Ah. Hey. Hwɛ. Oh, Nana, Nana, biribi Google ansi hɔ. use machine no. Biribi ansi hɔ. Oh yeah. Atobo ase. Pwalugu, yes. Pwalugu Dam na nkɛ de bɛyɛ tomatoes no. Aye. Oh, 11.9. Ɛwɔ paper so, biribi ansi 11.9. hɔ. Deɛ obi de ayɛ factory no. Ne nti hwan mu na ɛyɛ NPP aban? 11.9, ɛyi feasibility studies ɔmo anyɛ. Ah. Pwalugu Dam, oh, yɛkɔ yes. hwɛ hɔ ayɛ sɛ ɛbɛyɛ yie anaa ɛnyɛ Na yie. state of Ne the day ade see no. address no, John Mahama de bɛka ho deɛ. Ɛna na meka sɛ me Ɔn sɛ kae no n sɛ ebi a nana onya nkɔ ɛnɛ parliament nkɛɛ so wɔ list ɛna saa nana nneɛma no wɔtie wo nyinaa. nti ɛno nie, Pwalugu Dam. Ei, hyɛ ma me, hyɛ ma me. Yes. Hyɛ Nana, hyɛ ntumi hyɛ de- na ɔmo nto so. Yes. $11 million. Yes. Nana, Maame nka article say the recent announcement by the Minister for Food and Agriculture regarding blah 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 blah. In 2019, a open budget of $998 million was estimated to be used to construct the multi-purpose Pwalugu Dam. Nana, sika na ne yɛtwa sɛ yɛde bɛyɛ no, so far sika a Ghana Irrigation Development Authority, GIDA, sɛ ɔma spend no ɛyɛ $12 million, but nana, the actual amount no, wotie Joy FM ɔmo accountability report bi ɔmo yɛ ya na ɛyɛ $11.9 million. Nti nana, ok, another article am de bɛma ɛyɛ Graphic Online. Ɔse maame screenshot na memfɛ ma Jeff na ɔfɛ nto call no so na nana wahu sɛ bi a ɛnyɛ bosire mu ka ana mabɔ me tirim ɛka wɔ hanom sɛ Kwadwo ntim da ma Jeff ɔde bɛto so ama mede Financial asɛnde no. secretary, National Cathedral, mi hu no mpatsɔ. Nana, mede asɛnde no. Mitokusi na na ɔyɛ secretary. Secretary, Nana, wobɛhu but a as to ɔse, financial Pwalugu Dam 11.9 million payment was for mobilization, not final work. Nti ɔmo de 11.9 million mobilization, ɔmo de fidie kɔ grounds no. Abusua, Ɛno nko mpatsɔ, 11.9 million. mpatsɔ, tobo ase. Adeɛ Mpɛ sɛ wei nkɔfoɔ te paa aseɛ. deɛ. Tobo ase, aha nye din. Abusua, mpatsɔ, tie deɛ yɛpɛ sɛ yɛ push ma wo no. Edi kan, fa hyɛ o tirim sɛ deɛ ɔde coup baa yɛ ɔyɛ sogyani no ɛwɔ Burkina no, fa hyɛ o tirim sɛ ɔde $12 million ayɛ tomato factory. In fact, wayɛ two factories. Ɛyɛ tomato factory deɛ ne boɔ ɔden paa no, ɛyɛ $12 million. Fa hyɛ o tirim saa factory ɛyɛ tomatoes a ɔmo bɛ package ɔmo ntoosu na ɔmo ahyɛ aseɛ yɛ no. Yɛn Ghanafoɔ, President Nkrumah na ɛyɛ saa Pwalugu Dam no ɛna asɛe, ɛna NPP aban kaa sɛ ɔbɛba aba abɛyɛ. Obi de $12 million ayɛ factory, yɛn yɛ de 11.9 million, which is almost $12 million, saa amount no ɛde akɔ akɔyɛ Feasibility study. Sɛ yɛrehwehwɛ hɔ kɛkɛ ahwɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ anaa yɛntumi nyɛ. Pakyɛw, ɛne na ɛda so no. Enti nam sɛ John Mahama, hwɛ, John Mahama, John Mahama, Ghanafoɔ abrɛ ne yɛto maa wo. Wo nso koraa deɛ, wofiri serem sɛ Pwalugu wo serem. Yes. Enti esiremfoɔ, Nana Akufo Addo ne Bawumia mu ɛdi nan wɔ mu adwuma. Wo Bawumia, woyɛ siremni, watumi atena ase. Bawumia, woyɛ siremuni, watumi atena ase ama yɛtumi atam sika a obi de ayɛ factory sɛ yɛmfa nkɔyɛ nhwehwɛmu kɛkɛ, 11.9 million. Adan na mo bobɔ dam a anaasɛ sɛbi mo ani so na ne ebiri mu ane na mpanyinfoɔ no tɛrɛ bi a motena ase a yɛ ana mo dwene sɛn? Mpanyinfoɔ a makɔ school, krakyefoɔ, doctors ne PhD, na matena ase sɛ yɛmfa sika no nkɔyɛ nhwehwɛmu kɛkɛ ne yɛdi sika no na yɛmmia ya no. John Mahama, in the State of the Nation Address, saa nkurɔfoɔ wei sɛ woamea ante biribi amfa mu ho a, yɛmfa wo ho nkyɛwɔ o. This time yɛnyɛ yɛ paakyɛw, John Mahama o. Yigye ntoa so. Nana, owie a, Pwalugu yɛ me second. The wie a, nana, corruption cases are listed on the budget, mehia update sɛ the cases na ɛkɔ sɛn. Nana, owie a, on the economy, ade baako a mɛpɛ sɛ mehu paa ɛyɛ the exchange rate. The monetary policy of the Bank of Ghana ɛkɔ sɛn? Currently about 29%, ɛwɔ soro. Ebi nana, inflation, wohwɛ Ato Forson yɛ kɔn ne vetting no, ɔsɛ in the next 1 to 2, ɔmo hwɛ sɛ inflation bɛba 8% plus and minus 2, that's about 10% of inflation. Mehia update wɔ ho, nana. Again, adwuma sɛm, mehia update ama Ghana mabun adwuma sɛm. Unemployment 14.7%. Wo disaggregate a, nea ɛyɛ mabun, nea ɛdi ewu mpan, about 32% yɛni adwumayɛ. Nti nana, na mɛhwɛ sɛ President John Dramani Mahama bɛkyerɛ yɛn adwumasɛm, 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 mabun ni adwumasɛm ɛte sɛn. Na another one ɛyɛ mmaa no deɛ, Women Development Bank. Kwadwo de bia meka sɛ mama efi ne nti wɔ customers bebree ni sɛ mmaa nyɛ empowered. So if you are bringing a dedicated bank, me ne ɔmo nyɛ adwene sɛ yɛbɛte bank for me. Me believe sɛ ebɛtumi repurpose Masloc, Ghana Enterprise Agency mu ne adeɛ ma yɛyɛ sɛ adwuma no. But mehia update on the Women Development Bank again. The 120 day promise no, ebiaa ɛyɛ about 26 of them. Menya ɔmo ebiaa so baabi akodu. The educational forum ɔmo yɛ on free SHS ne Ghana education system na akoduru sɛn? Ɔmo kɔɔ fam dɛn na fam wɔfoɔ ka da bɛn na Ghana fo bɛnya update? Again, the National Economic Forum no san na ɔman no yɛrekɔ, yɛbɛkɔ IMF, yɛfiri IMF mu, yɛbɛkɔ IMF ana yɛnkɔ IMF sɛ so ɔman no yɛsi kasɛm sɛn na yɛrebɛhwɛ. Na another thing na mehope yɛn so ɔbɛma yɛnya a confidence in the business environment. Nsa nana, dabi asɛm yɛ ka yɛdidi agorɔ. The private sector na create adwuma, aban ntumi ncreate adwuma. Ɛsɛ mete president sɛ ɔhyɛ private sector ne nkuran, ɔmo saa hope no sɛ sika ba bɛhyɛ ɔman na ɔmatumi acreate adwuma ma mabu no anya bi ayɛ. Ɛyɛ very important for me. Another area mehia more update, nana, ɛyɛ the energy sector. Open sector baako a nana ɛbɔ yɛ kapa yɛ the energy sector. Last budget, yɛ spending close to 25 billion cedis on the energy sector. Ɛnna yɛ power yɛ nyina so dumsɔ dumsɔ na ɛwɔ hɔ. NPP kɔ na ɛwɔ hɔ, ɔno nso baa yɛ wabɛtoa so. Yɛbɛsi ehu ade de nti na yɛ kanea ne nyina so na edum, because nana, kanea edum a, tailor ni na ɔwɔ Tech Junction no tumi nya adwuma, babani na ɔwɔ Tech Junction no tumi nya adwuma, na 100 cedi bi obenya de adwuma tumi nya adwuma. Wɔhyɛ beefo na n'adwuma ha na ɔmo gyina hɔ nana. Nti ɔno ade baka dworo kaa no ɛsɛ ɔpɛ 20 bi ka ho de ma na ɔtumi de tɔ biribi, because sprinkler na ɔde kɔ adwuma ne light na ɔbɛtumi de yɛ adwuma. Te sɛ nya update, why is our light going off again? Yɛn energy sector no, corruption ɛwɔ hɔ. Nansi ya nana, KPMG, ɛna nyɛ KPMG, Price Waterhouse Coopers, PwC report ɔmo yɛ sɛ ECG under declare revenue. Sɛ under declaration nenam na ne yɛ under declare revenue no, na sɛ sika no sɛ ankɔ buku mu a, ɛkɔn fa ɛsi ehu, because nana, yɛn energy sector no, dwirim ɛwɔ hɔ ɛna ɛbɔ ɔman no ka. Ɛsɛ yɛhwɛ again ECG privatization, ɔgye tum sɛ yɛbɛyɛ ana ayɛ nyɛ. Ɛsɛ yɛnya saa update no nyinaa, nana. For me, mɛtwe sɛ me personally, nneɛma wei ɔbɔbɔ ɔbɔ soma me a, ɛbɛn me dɛ. Ɛna galamsey, galamsey, yɛhyɛ excavators ana yɛbɛgye excavators no agu hɔ? Yɛagye agu hɔ a, ɛmfa ne yɛde kɔgu? Who will be in charge of these excavators? Because yɛwɔ history, yɛka se yɛnyan ne hye ne yɛngye ngo, yɛgye 500 edu mmiri bi na ɛnya ntaban yɛtu ayera yɛn ho akyire. Nti wɔba ade foforɔ bɛn ɛna wɔbɛyɛ in that sector? 24 hour economy no nso no, ɔbɛ start ana? What is the policy framework? Sectors bɛn na ɔde start? What are the specific incentives for businesses? Nti mi dwo sɛ tutu meyɛ rɔb tɔn, meyɛ sobolo tɔn, meyɛ TV tɔn, metɔn radio set, meyɛ adwuma, yɛ aban adwuma, sectors bɛn mɛtumi akɔyɛ bi aka ho? What is the wage system? Private sector na ɛbɛ sign on to the 24 hour economy, the incentives bɛn na yɛde ma? Electricity a ebi a current ɔtɔ ne 5 cedis, aban de bɛma ne sɛn? Ebi a ne corporate tax ebi otua 70%, aban de sɛ ɔde bɛma ne sɛn? Esi ehu ne nyinaa sɛnea ɛbɛ nya ɛmanfo bɛnya awerɛhyɛmu wɔ mu na wɔn abɛ sign up so that they will sign up for these things. So me, these are my expectations of President John Dramani Mahama. He must give a true state of the economy, sɛnea obehu yɛ no book no ɔbaa ne te sɛn, na wɔnkyerɛ baabi ɔde yɛ kɔ in the next 4 years, especially on a 120 day promise na ɔbɛbɔ ɔbɔ biara soma me a, me ɛbɛyɛ me dɛ. Na again, ɔnkyerɛ ne nti ɛmaa no wɔanya 30% for the cabinet no. I think sɛ important Ghana for legitimate concerns about it. Ɛsɛ wɔkyerɛ saa de ne nyinaa, ɛbɛyɛ me dɛ paa. All right, Nhyira 104.5. The quick one na yɛbɛyɛ na afei yɛbie lines no, ɛyɛ ɛnura research yɛdi kan ka no wɔ ha dada, but yɛde research no ɛbaayɛ. Finally, Professor Samuel Adu Gyamfi, lecturer, senior lecturer, vice dean, history and political studies, ɔne napamfoɔ Dr. Amachimu ɛna ɛkeka bɔɔ mu na wɔn mu HISOC anaa HISOC ɛne POSAfoɔ. Ɛna ɔmo keka bom yɛ saa research, na research na ɔmo yɛ no, muntie, saa research ɔmo yɛ no September 2024.